Opanye bitinase ewo Moses ne mere so ane yefrense Qaruna la'natullahi alayhi Moses alayhi salam Nyankopon ema Moses afutuo baako ennan so wonfa nkoma saa panyi a yefrense Qaruna na saa afutuo nim na nne ye ba befa adisua kakra firi mu alhamdulillahi rabbil alamin lahu alhamdu lihasan wa thana'u lijamil ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يقول الله الحق وهو يهدي السبيل من يابا مدينة شي فيديو من مسي إن شاء الله فيديو ويه أبين فسواد مع الأمة محمد مي نيبا سنتو متاتل ماسو قرآن ني حديث فم نيانكو بونين سمنو نانسين بيني من تو تنسين بفري مانو na ekire adwen emfiri Qur'an ni hadisi eye mesento amaye mesrem do Nyankopon so oma menyansa munti ya sawde man somfo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya wobekire kire man to akoma so ma akoma de yadwuma minu yanom adalu ala alkhair ka fa'ilihi enna mo so na dwuma de papa bi akwa kire insha Allah yenyina bedi somfa so Allah kan sansami e Qur'an chapter number 28 verse number 77 Allah ka kire Moses sa onko Qaruna la'natullahi alayhi nchay sa okone nchay onko kantire ne sa wabtaghi fima ataka Allahu dar al-akhirah gwata ya ne sikana Nyankopon de ama no onyibi na bomfambo Nyankopon dwuma hwehwe daate wala tansa nasibaka min dunya ne memre bia na wo ba bayi japade bi ye sika wo say muo adoma chade bi Nyankopon de adom wo ya wo ba bayi bi de abo nya dwuma no Allah wo say yema ye nyina ya sonte say ye ne wo wachefa wala tansa nasibaka min dunya enkasa me na me wo imani nyina nti me yima japade nyina ya nya medwuma na me yire ne me ma adakom dari komsheni Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayati asese khairukum li ahli wa ana khairukum min ahli the best among you ne nkrofo wo mo ye papa wo mo ye adoye pa e wo mu fie nti ansa na wo be ye adoye ma ebi no wo abonten hwe fie ansa na wo de yakwa abonten eno so nkire sese wo ma obi wo abonten a waye bone fie bi wo ho a waye adoye wo musa watara wo best wo bo abusua ba any time bia no mo se wudin ni nyina mo Nyankopon horo wo makoma Nyankopon guide wo mo no guide nyinara ti Nyankopon ma afutu eto so mienu se wala tansa na so ibaka me na dunia obi biara wo de atu tirim se wo ba be ye adoye hwe yie na wan ma wo yure mfiri wo chafa wo wiase nemum ne eto so miensa se wa ahsan kama ahsana Allah ilayk Savesi midru hamsi wo yo oh ya Allah yemu ahene betumi asa adiwe pempenso na Nyankopon de adom wo no Nyankopon ye wadom a boa wo bi nso no nso nuru sa station la ilaha illallah enam wo bi so obi benya nka wo bedi ye wabrabo mu nemum so obi ohunu so obi nso san ba beboa wa na ye ne ya oye obenya kora ka wo la ilaha illallah ye won krofo bi nem wo ho a wono no de wonyama wo womwa wo dawo but obi buon so na ye ne ya na dwe nyina ne sa won so beba be yeye achen wa brabo mu menua ahum yaqsimuna rahmat rabbik Nyankopon adom no wona wo checha na Allahu sawa ahsan kama ahsana Allahu ilayk adoma chade na Nyankopon de adom wo no bomoden na spread ma manfo ni so mfaso bi bomoden na won so so raise wo bi obete sawo opanye bi freme ka chem se mala misa alhamdulillah area me wonne Nyankopon de yare atome so ba eyen so hwe ne adom achede efire mewure Nyankopon nemo me de Nyankopon ase sa me yare yi mu nyame adom medidi me nom me da me nkwada akọ school ebusa sa de wasamala yisa wallahi emra me ma me tue sika mpempem de me kotu adwuma mu no me area me wo mu marante bi wo ho a omo no wi bitum nom koke tramo ne de keka ho me hunu sa da bi wo ma wo fo ni bi o ba betue sika de wo mo ma no so so ba besu adwuma ni bi me fa wo mu nyina free ena malam ma wo mo waste time wantena adwuma ne mu ansa wo mo mere me tira wo madwuma no sharp kwan a wo betumi ehunu ne yie kope metama wo wie ye me se obi anko no nkobo ne bra onkofa ne nsa no adwuma nko ye adwuma enne malam saa brantie na marante no wo mo na ehwe me ma enne me yankasa mra Nyankopon de sanso hwe ato mesu la ilaha illallah ti Nyankopon say wa ahsan kama ahsana Allah ilayk dum obi sadie Nyankopon ya ma wo no nemo wala tabghil fasada fil ard hweye na wanhwehwe se bone bi bekoso wasase so wallahi Nyankopon mpe wo bi a wo ye nsamodifu wasem inna Allah la yuhibbul mufsidin Nyankopon mpe nsamodifu wasem safutu e koma ye nyinara menu yanom ne yedin kan zaka nanka ye wure Nyankopon de zaka de mankramofo sade be ye de betu ohiase ba wallahi ade ba kwa se ya reho ne se ne wo ba Muslim community Ghana to be precise ye zongo community se ye dwen se ye ne ye nkramofo no uduru wa ye ne ye beggars more adenti na wasa eba nesa Nyankopon de zaka de ato ho sade be ya wo mo Nyankopon ma wo mu bi no wo mu nyi bi na wo mo mfambo nyamedwuma but wo ma dwen nyina ne se na hoden ne modern mo bi na dream bi a faster than somebody wono na busua bi ofiri mu na Nyankopon de sesika na ba wallahi menua
amana na nyankopɔn de ama wo no daakye no bebu ho aten men aina iktasabahu wa fima anfaqa hemfa na wunya ye na hemfa wo de wura nyankopɔn bebusaw me nuanom sɛ wuyi adɔyɛ akɔ abɔnten a ɛnkasa me yɛ kramoni me na me wogidie na wo ma ebre na wo yere bre na wo maame ebre na wo papa ebre ma wo mo bendi hwase afirifi ansa na wo de akɔ abɔnten ne yɛtɔ so miɛnsa boa wo bi sɛ de nyankopɔn aboa wo no wontumi nya 100% sɛ de waduru mpɛmpɛn so no amma try wo best ne yɛtɔ so 9 ɛne sɛ nhwehwɛ sɛ bɔne bi bɛkɔ so wɔ asase so ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس bɔne bebre ɛkɔ so asase so yɛsi nyankopɔn wo nya nyankopɔn nya bibia nyankopɔn twɔ da bia bima kasabat aidi nas nipa wonsa yensa na adi bɔne instead of say yɛde yɛsika nyankopɔn de bɛba sponsor ade yɛde papa no ne yɛde akɔ akɔfa jam ne yɛde akɔ akɔfa nsa ne yɛde akɔ akɔfa wi